Too much GH ahwefo ne adofo nua menyankopon nhyira mo sesabre modi mo fidie no atwa share ye video na ebisafo ene amuti mo amunua ba mo somfo na ama obusu na me fasa konya we so awohye obibiara happy Easter yesu usori mutumi no endi nkunimi ma obibia na bibia ntimi nko totin ema obia na se na enra ye de nkra ebetu monim se awrehosem kese brechi kese ato sofopeni ko man Gandhi mu so for eba nyamesem kamu a wodi mu akotempa me Bishop Heward-Mills a wono na the leader of the Lighthouse Chapel say eye ne bakan David Heward-Mills we di 31 we doctor e wo US man wato na nanu nse do ye de baye no aso mu matie mu nsem esi ana obi ebisa enti akosi se de na ekon papa no ye den e de phone ne yi aya nya ho nkra kakra no me de ba beso mu na ansa na no bisofo na me kai ka mu se enra no ene betu dwa se eye Good Friday no na branti to ananan mo nsedo na ebiem so no esi ano aba bonten se eye yawe kakra bi ene ball no a wenya ne ti endidi mu a sabre wode ato ananan e wansedo na me ka kire mu se papa ne timi ya asori na se wentimi anya asori no so me de won se mba beso me ne yenya nkra se asori de ko so sa Good Friday service no Independence Square no e ko so se ne tiama te se wa be react kra to it e wo Twitter no won se me de be ma na me nua ba ekia sikapa e wa ha se me ne no be wra nsem no kakra na ya brobro so a nya won so a wo tie no na wo hwe too much GH no won so etimi ehu de ensem no akodu okia mo akwa abade ba eye too much GH so nana mama joso bibi aboko de nyame adom bibi aboko yenkomodie omuhu yeni momagin se ene de ne ko Easter ne so ye di bi nti bisafo se na nsem no ehuhie nti ntewtew na se ye bo no nti na ye di ehia ye ne na wote na ekua Easter ye ko send ma koboko said de wa wonim no ense esa brewe mu na ye nyankopon chese ana Yesu Kristo ofa ma no hunu kase mu na wo di wo ni asamando sunkunyu ne na ansa so no wo ye na so so sore ye abeje eye adasan kwanti na chese ne wusore ye no mu no dwumadie na ahokeka ne chese niji a ye Kristo for ye wo se ni moja no aba be dibem e de aman ne no amu na chese ye de eda so eti ye de bade ase kama ni hu asem de na esa mani hu we bia na ato ye papa Bishop Heward-Mills say na Nyankopon hwere ne doba e wo Good Friday ni sa aso no so hwere ne bakan na wote ye na ye wo sen yo nana mama da wase ebiem na ebra mete sa ensem no na media me hu ne se wa wonim Ghana fo ana se ye wo momo ne na mabefo ntentan so de ene wo mo tape ye rumors ni yi binti na kese no kura bi enye den enhyeda enimu kopem search se afi yi hu se ne mpanifo bi react to it kasa de fa wona hu se oh na kese ye de ye tie ne de ye hu no sanity nti mete ye ne de no kura ni edikan no na me say ya guru bi by ko akire no say na kese ya asem kese na esintina ye hyedean na ye de be ma ye papa ene ye mame asabreye ade kese ato ye wo mu eni na just ya tese asofo mu bi ya paponten de yakọ amane ebusia no se wosofo no sabre buhwa ni tibie mu na hu be nya po se ni nwan no asofo bebe na so mo be fa social media mpo asene no yakọ nsem ana on say ye de ye tiase say ye wo ye nkojankoja Bible nso kra ma ye tiase say ye ne wo mo nsu ne ensu ye ne wo mo sere no nso ensere mete ye say ye papa oni around enti na say na sofo a wo mo ewo eye wo man no emu a wo mo ne na ye nyamedwuma no wo mo entimi enko eye bia ya wo sa breyi entimi ne nkonko kasa se wotu kwan fi o man ya enchechire eye ne re enye bibia emfanye den ema no enti na say mo betimi aya se wo mo nso so e de be fa social media ye eso odo so mbe ye wo mo ankasa e de se bia ne phone eso se bia wo mo wo ne number na so mo ne e wo contact a wo mo ene na e be kasa na nso so se de be ya ye ensore ma ene ebie mo nso wi ase Kristofo nyina be hu ne se enya de se asofo wo mo tan wo mo ho na je se wo se wo mo nso fa meto e ya ba fontentan so
na wɔn nso so nkyerɛ wɔn ɛdɔ a wɔn ɛwɔ ɛde ɛma ɛyɛ papa nti yɛhunu ɛyɛ papa Reverend Sam Kwankye ne ne yere ne ne mma wɔn nso so aba abɔnten de wɔn condolences mpanimfoɔ dodoɔ na aba abɛkasa de afa ho ntumi hu mfonsuo bia wɔ ho mehu ne sɛ ɛyɛ wɔdɔ ɛna wɔn ɛkyerɛ ama yɛ papa ne hu sɛ ampa deɛ wɔkɔ mu no wɔn ne nyinaa ɛna kyerɛ sɛ ɛbɔ mu ɛsu sɛdeɛ Bible no ɛtinti na kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔdɔ ɛna wɔn ɛkyerɛ ɛyɛ no Ekia deɛ wakanya wɔ mu na amafo ahyɛseɛ those asɛm no mu ɔya a dodo na sympathize with papa no na dodo na sase ebisebisa nsɛm sɛ yakɔyɛ 1 too many because any of Reverend Eastwood Anaba wɔn nso kwan osifa ɛhwere ne mma ebra na kyerɛ sɛ wɔyɛ ɛsom ɛde ma nyame a kyerɛ sɛ wɔde atwe akra de hyɛn asafo ma no nkran saa so na fie atwa mu no ɛyɛ EA Adeboye ɔno no ɛyɛ sɔfopani kɛseɛ baako pa wɔ Nigeria ɔda asafo kɛseɛ ano Redeemed Christian we asɔre ɔda no na wɔn nso hwere ne ba kan ya saa na te say abedu Bishop Dad Heward-Mills so nsɔhwɛ bi keke sɛ wɔn mfa ne saa tra na sɛ na etoatoa so mekra me yi we film ECG sɔfo yɛ ɔwɔ Malawi Shepherd Bushiri wɔn nso saa ne ba Bayuan I'm saying ne ba kan no wɔn nso ya saa ho nsɛm bebree deɛ na ɛkɔ so asɔfoɔ nka wɔn mpo na wɔyɛ di mama amanfoɔ bo amanfoɔ obi bɛka sɛ ɛwɔ sɛ nka wɔn kura mpo hunu sɛ yi ba na sɛ bi nyame oren for no so deɛ na aba wɔn mma timi gye wɔn yaya ɛwɔ saa kwan wei so obi nte ɛyɛ nyame ase na wote na ase nso so a enye yie ebia na ɛyɛ kwan a nyame ɛfa so ɛde asɔ ahwɛ wɔn egidie sɛdeɛ wɔn di n'akyi na ɛyɛ because of sɛ ɛyɛ wɔn nneɛma bi a wɔn anya anaasɛ biribi nti ɛna wɔn di n'akyi nipa bi a wɔn anya de afiri ne din mu ɛno nti na wɔn edi n'akyi anaasɛ ɛyɛ akoma a wɔn ɛwɔ ɛde ma no no ɛno nti na wɔn di n'akyi nti mimi hu ne sɛ biribi bia mu no nyame wɔn n'anim deɛ ɔyɛ na ɔyɛ ma ɛne ma nti na ɔsi biribi mu yɛmfa aseda ɛnyɛ den ɛma no wɔn ana wɔkum wɔn ana ma nkwa wɔn ana hyira wɔn nso so ɛna ɛdomie nti biribi mu no yɛgidi yie sɛ ɛyɛ ɔno n'anim botaye a wɔyɛ den ɛkɔ so anaasɛ deɛ nti a ɛyɛ saa nneɛma wei nyinaa ɛtoto ɛyɛ asɔfo nti ntimi nkɔka sɛ ebia ɛyɛ nsɔhwɛ bi anaasɛ ebia wɔn mfomso bi anaasɛ biribi because ɛyɛ den a nipa yɛ dada setena yɛkɔ a yɛba ɛyɛ den a nipa wobɛ yare wobɛyɛ sei ɛyɛ den nyame ɛbɔ ho ban deɛ nanso so no ɔno anso na kan yɛ sɛ yɛni nnuaba ne mfa na haha yɛnyɛ den ɛnsa yare na kyerɛ sɛ onim sɛ ɛyɛ den a yare ɛbɛwɔ hɔ ɛma ɛbɛma ɛbɛduru bere bi no nneɛma bi wɔ hɔ no ma ɛbɛhia sɛ wode ɛyɛ habama na sɛ wodi ennuro enso so ɛbɛyɛ den ɛbɛka nipadua na basa nso so ayɛ den adaadi ama yɛ hu tumi a wɔde awura ɛyɛ enubna ɛne ɛhaban emu nti sɛ wakɔyɛ medical doctor nka obi bɛka sɛ obi ɔyɛ doctor deɛ anka ɛwɔ sɛ nka ɛwɔ sɛ nka wɔn hu nneɛma wɔn hu ha wɔbɛtoto ne nneɛma na yɛ sɛ deɛ nneɛma bɛti akɔde ama ne nanso so no wɔn n'anim ɛyɛ deɛ wɔpɛ ɛna wɔn n'anim deɛ wɔyɛ den wɔyɛ nti saa bere yi no ɛbɛtumi aka sɛ ɛyɛ bi a ɛyɛ kwan a wɔfa so ɛde ɛso wɔn gidie ɛne wɔdɔ ɔde wɔn sɛ upon the woman nyinaa no still akoma no da so wɔ ɛyɛ ne nkyɛn anaasɛ akɔkɔdi ɛyɛ baby foforɔ nti mimi hu ne sɛ ne nyinaa ɛyɛ the thirst of sɛ wɔde ɛhwɛ wɔn egidie ehunu sɛ wɔn da so ekura ɔkopa no emu ɛko ɛde akɔkɔsi ɛyɛ awieyɛ ana dodo na ni edi Bishop Dad Heward-Mills ne social media platforms echi say wɔn mo hwɛ sample wɔn a de na kosemba beto abonti say busuanti say na ato me nanso akwɛ sɛ wɔn hyɛ dan react on the social media platforms na deɛ wɔn a aburo bi mo nti ase no sɛ ebi kra ka sɛ we deɛ sɛ na wo kɛ sɛ ɔde so mo gidi ahwɛ deɛ obe ogidi pa ne sɛ wabɛ react to service na esi on the Good Friday na ne ba ne wuye na service na esi mu ɛwɔ Independence Square no abɛka wasɛm so ɛyɛ powerful wo ba yi ni a wo ma dodo na nya nkwaje ɛsɛ ɛno na asɛ de wo ka ho asɛm hu ni sɛ we ɛyɛ a sign of say nididie emu odu ana asɛ
awerɛhodie no mu no wohu kwan a wɔsi fedi na bɛrɛ no de ayɛ awerɛkyekyerɛ nsɛm de afa ho. Saa bere yi wɔ ba abɔnten bɛ react na wɔka ye na mebɛwu besu abɛbɔbɔ na kora mpo na ɛyɛ dɛn a adeɛ no ɛnya ayɛ dɛn ahwere no ɛnya afiri ne nsa ɔyɛ ho biribi a ɛnyɛ dɛn ɛnyɛ yie nya adeɛ sɛ wɔ ne su anaa na bɔbɔdi anaa na gya adwo a wɔbɛtwa no ɛbɛtumi ɛde ɛyɛ ne ba no ayɛ dɛn aba na sɛ ne ba no atumi asan so afiri mu ɛda na akyerɛ sɛ ɛyɛ a Good Friday yɛnim sɛ yɛ papa yi wɔmfa ɛyɛ ne Good Friday service inni ɛyɛ agɔ na sɛ awerɛhosɛm sɛ atumi asa ato no na ɛbra na wɔdi ɛyɛ dwuma kɛse anasɛ dwuma kɛse ɛyɛ dɛ ɛkɔ so na kyerɛ sɛ with ɛyɛ ne response anaa with ne reaction a waba bɛkasa de afa the Good Friday service ne sɛ deɛ ɛkɔɔyɛ no na kyerɛ sɛ mehu ne sɛ ɛyɛ gyidi a wɔwɔ wɔ Nyame mu onim sɛ biribiara nyɛ dɛn ɛnsi kwa ɛsiane sɛ Job ɛhwere ne nneɛma nyinaa no kora mpo no Nyame ɛsan so restore no to him double portion deɛ wɔhwere yɛ ne nyinaa no obenya no mmɔho ɛma no boro so manka dodoɔ na dodoɔ na afro sanka obi anka wahwere na adeɛ deɛ nka de wɔbenya kora mpo no nka wonya de wɔhwere yɛ na nhyɛ na emu na nso so we de wonya ɛma ne boro so nti wo hu ne mimi to me no ne reaction anasɛ ne statement ɔde aba no wonim Nyame a wɔso no ɛna wonim de Nyame na wɔso no betumi ayɛ de ama no ebia na baako yi ahwere no ɛde mmɔho ɛna ɛyɛ den ɛbrɛ no ɛwɔ kwan bebree ɛso ɛnya wo oba a wɔawo no nko na abɛka sɛ ɔyɛ oba nanso so ebia na enkwada a wɔhwɛ wɔn mo anasɛ wɔn mo a wɔyɛ bibi ɛde ama mo no wɔn mo bɛbɛtumi aba bɛhyɛ ɛyɛ ne ba na ɛnɛ oni wɔ no anam nti with ne reaction no mimi hu ne sɛ onim Nyame a wɔso no onim Nyame a ɔde ne ho ato no so nti onim sɛ Nyame no wɔndi ne hwam da no wɔn ma n'anim enguase nti we ne ɛnyɛ ne nguase ne mom ɛyɛ ne monyam hyɛ Nyame de ɛyɛ de ɛbra na akɔ yi yo ekia we de meda wase wɔ wo so kakra wa wɔde abɛ abɔnten afa nsɛm yi mu na we de more ding social bi mu ɛsen social bi na Good Friday o na ebi crash asɛ Yesu Kristo we ne wadi 33 ɛna we so edi 31 doctor ni papa so yɛ sɔfo na sɛ na nti Nyankopɔn wɔn hu sɛ papa hyehyɛ program a wɔde bɛtwe akra de ma no timi gye ne dɔba baako pɛ na sɛ Abraham de kra so wa o pɛ sɛ wɔn hu sɛ wakoma no wɔ ba no hɔ anasɛ wɔ no Awurade wɔ nti sɛ wɔn ne ba wobɛgyae ayɛ asɔre no na waba bɛyɛ ɛyɛ wo ba ne mamanfo adwen ho mmienu sɛ Nyame adwuma no kra no wokasa wo yi a ɛsɛ wo hyɛ dan tena susu hu sɛ wɔn na bibia wodɔ akoma wɔn because Abraham de kra mpo no de kɔyɛ no meba no pɛgya sika nso obetwa nti kra Nyame ka so wonya no kama bi hye bibi nti ade na we mu de ndie we de kwatre kwa wagye afi wo nsɛm kra a ɔka so wɔhye wanam anya krakra yi na eba 31 years wɔkɔ wonya akra we de 31 ntimi wo ne saa enti na sɛ man kɔfo bi adwen ho yie mienu asisi ho ansa na sɛ Nyame adwuma no ɔmdo mo bɛhye mu a ɔmdo mo ahye na ye twa to kra ye de yɛnsɛm ne bewe mbɛsɛ me fa we betwem ebi bisa sɛ wɔn mu a ya tag wɔn sɛ wɔn de wɔn mfi Nyame asɔfo wɔn mfi Nyame wɔn de asɛ da wɔn ka de dɔre ano mo dɔre kɛse ano mo yɛ kɛse ɛza mania ɛyɛ amania kyerɛ sɛ we Nyame nsa sɔre etia no no ebi ntoɔ mo ɛna kwa no mo kɔ so bɛ na sɛ kakra mo di aba fam na sɛ wɔn abrabɔ no mo kɔ so abɔ na we mu nso yɛ nim sɛ adwuma mo yɛ de we de ho te Nyame adwuma pa no mo yɛ no wɔn na sɛ nsɔhwɛ kɛse no ɛkɔ wɔn so we no sound we yi ankɔfo yi ɛfɔtu ho a wɔn yɛ no Bible sɛ wɔn ba mma atenenefo no ɔba ma adebɔnyɛfo nti na kyerɛ sɛ wɔn a yɛsusu ana yɛhu wɔn sɛ wɔn deɛ wɔn mfiri Nyame de nti a wɔn ɛdɔre anaasɛ to me my understanding de nti a wɔn flourish na bibi bɔne anaasɛ bibi ɛnhyɛ da ɛnto wɔn ne yɛ because of sɛ Nyame no wɔpɛ wɔn agye nsa kyerɛ nipa yi mu no ɔde ne kra na mo bi foforɔ dada enti wo sɛ akɔtwe na so kra mpo na kyerɛ sɛ ɛna wo pam na afiri wɔnom na kyerɛ sɛ wonya wadwen sɛ ɔbɛboa me de ne po be bi fe enti ne na just baby am de me ho akodan no ma me fa me ho enkonkonkodan sa but with yeah wo mo a wo mo ewo Nyame mu no hu ne se ye dan a se eto wo mo a eno na be ma wo mo wo abonten no gidie no wo mo be hu se okay wo ba Nyame mu na enya frada sa enya che se enya ade ye easy sa odo se wo mo ton wo mo kra de ama no se wo mo hwere wo mo kra na se bibi eto wo mo a wo mo de na ya na ye nguase apoto o se ye na so Nyame de ne de aya na eya nhyire bi ye den efre akire ede ebenti santo mfato ho ne de wo mo ede to a ebi no ekwan bi so no esafata ekwan bi so no so ense emfata yo iki abede meda wase na ebusafo na me adoma haya ne de enkomo no esi ebe no de tia ye na kakra ye dia besie no ho so mu adwenkyerɛ a
na nyempotwa because obi edi arewo obi nso ngu gemu nyempotwa o me hwe first one yedi to obi dey comment abeto asese onko pa asantehene ene na pamfo acho na omoloki na asori dan okọ bi enti na say asem we dey we dey ka bi sabre ya wo su ana se obi di ya no e wo se yen mboa na yen kyekyere wo mo re nya fe na ye be kai nkofo ene eye nioma bi a asi atwa mu ya enti ebe ya ebushafo ma yen sonson ye comment no kakra se wo kasa krampo a na etese arekyekyere nsem bi a no ode amane na se wo ba be kai na ya wa atini kromu de a ebushafo ndi wo kakra no wo de se na da wo no ya kocha mansa da mansa ko bia be wubi enti na se wo kasa ho a wa ho kasa ho eye enti na ebushafo ye de nsem no esi ni medin edina na ama usupo modi and subscribe to @TumaGH na follow yen wo ye Instagram and your Twitter platforms @TumaGH_. Facebook so @TumaGH mini ekias kapa ena ewie ya bo nkomo yi tewu ede asomode nkyeremu efa Bishop Déad Heward-Mills ne ba kan wo enwo ede abesum makramunya bye bye.